Kotokoini kase, Proviane Kasange. Kotokoini kase, Proviane Kasange. Mema Provia, Irifia, Mumane Kotokunge. Mema Provia, Irifia, Mumane Kotokunge. Asante, Johnny Trojo, Jambolunge. Asante, Johnny Trojo, Jambolunge. Asante, Sebo, Sumatije. Asante, Sebo, Sumatije. Provia Santinade Kasange. Provia Santinade Kasange. Ose tutumi modi nyavisio. Ose tutumi modi nyavisio. When the Benya second trip, watch it down when it's a 1 pim, Sikapo Bano. When the Benya second trip, watch it down when it's a 1 pim, Sikapo Bano. Obinya Sabian Kobe. Obinya Sabian Kobe. Ragwa Bakana ne from Pro, Damri Favisi. Ragwa Bakana ne from Pro, Damri Favisi. Memo Jabindo Dako Yadunge. Memo Jabindo Dako Yadunge. Yadanani Adakumoji Juta, Dojmo, Jamponunge. Yadanani Adakumoji Juta, Dojmo, Jamponunge. Otosika Samana Jakunge. Otosika Samana Jakunge. Ajakuya Baba Projon Frewo. Jakuya Baba Projon Frewo. Oyina Frewo from Pro, Damri Fao. Oyina Frewo from Pro, Damri Fao. Wasaji Mojo Nagwasinge. Wasaji Mojo Nagwasinge. O present in a day Kasange. O present in a day Kasange. Woku mena tamale befa dinyo kwase ojumna chebera. Ajanyani. Aja uti so ngo musin. Basi bui. Saba prayer ba prapa. Asu so ngo mnesin. Wose tu bedi akunja mentenzi so ngo mnesin. Ajay. Uja so to mu. Wose tu ni mi no oba. Onwa. Adimo. Adamo. Adagari abu. Apela kon painting. Wose tu jam painting so ti mono padutu. Akunu pede no ti ahina oti mu. Waru. Otutu kobo sway. Wasa to da ntira kobo waso. Odu fata odan fata fra fata. Wana bet menu say to menu ko jitu manopa. O tani abadendin. Wọ́n ko ma ye de ni setu. Wan. Asasa ko kutako. Eje o fesu ni won raje. Asasa de podamu a. Odu jomu. Setu. Akoje won tete baso ni wasa. Ajo sa won hwe. Akoje won tete pa e kana wasi. Wọ́n ti wọ́n sí ẹ̀wọ̀ta àwọ̀. Yí máa dúpọ̀ kún mi ẹ̀kọ́ tí ẹ fẹ́ dùn ẹ́. Wọ́n ṣe tuntun náà kẹ́nà ti fẹ́ ojú ọjọ́ bọ̀ ní fún ẹ́. Wọ́n ṣe tuntun náà kẹ́nà ti fẹ́ hún ní wá o. Jean. Ura regional minister Besi Omambenem Anem Ana Asarba Maina Rora Nana Kofi Afra Kajibi Maina Council of State Nana Numa Kamfoni Guamfoi, one patem hanging the Nana Num Akamfoni Guamfoi, one patem hanging. We are District Secretary for a name, Regional Minister Nam. You are District Secretary for a name, Regional Minister Nam. Send there. Memoria. Akoyan send me no, I wrote horny and Niger. Two was in there, but you remember, I ain't seen you. I had a India. I wrote war and the same, none of my before walk on town say I be has a year. You said, what he said, none of the none was I before. You walk on town, the baby, the Poma.
kwan a wo de fa so ne nante ya de be pie ha abrahusem wo mbebre se kwan a wo fa so ni nante ya o de pie ha no abrahusem wo mbebre ya wo kontase ya ne kontase he na te ho Jean ese o mu kontase o mu ne kontase ne kontase fo na te ho sabre du sai na ne di ade wo kontase Jean ose sabre no edu sai ne di ade wo kontase bakuma he ne frɛ ne jebi Jean se na bakuma ne ne frɛ ne jebi ma ne nkola akoyi apatre pitre na ne kon won na enwope ye de baaye Jean ete para akoyi apatre pitre ene na no kodo a no ope ma du sai onua de bibre pokuare odikan Jean se ma du sai onua de bibre pokuare odikan ho ne kofa asemi nyina baaye Jean o se ha ne kofa asemi nyina baaye du sai ye frɛ no baaye ma asem si ho Jean se frɛ du sai baaye e ma asem si ho du sai ba won ne jase hen na baaye se du sai no ba won ne jase ne baaye ho na menana no ye what contest ti asoma asie nti ma ye sorry ye free contest ete na no ma kontase ti asoma asie a nti o mu free kontase o mu so free kontase e baaye ene nipa he rawra fo be pie ha ye free ho ye kodencha Jean se na baaye rawra fo e be pie ha no ye free ho no mo kodencha mu free ho ti break as a ban ka edi animo so mu free ho no ti break as a ban oni no di anim oni onu apoku frefre so no ti edru dencha memu ya ntimi antra ho so mu ti memu comment mi antra free ho ne ye de copy abri so mu free ho no mo copy abri abri ko se baby time mo ko abri mo se baby time ma wo mu baby edi kan na ya abopom nti wo mo ntimi antra o se baby o mo di kan na abopom nti wo mo ntimi antra e won sama wo mu baby and na said the abri gardens won ho na ye ma wo mu kotan o si free ho na mo baby se ne ho na abri gardens won ho na mo kotan wo mu ta ho fie dumienu ho na ntawantawa si akwamufo ne ayi fontem o so tron fie du mienu na ho na ntawantawa si akwamufo ne o muntem eni akwapem muntem ena menana no mu de asi wa asantema mo ye free ho nti ye ntimi antra ho ne ye sre kwan o se na menana no de asi wa asantema mo a o mo ntimi antra ho o mo sre no free ho o mu ba bedru nkonya so mo ba bedru nkonya bedru nkonya nso ti prekasa bana na di anim hara o so bedru nkonya ti prekasa ban oni no di anim ha bedru nkonya nso ntokwasa si ho o so bedru nkonya nso ntokwasi ho ma ti prekasa ban wotoy ama ti prekasa ban wotoy enu nti ma wonu apoku frefre ne sa pagya nipa ye de bedue baabi ewe o se nti ma wonu frefre enu pagya sa nipa e do bedru baabi ewe sisi o mu free nkonya na afedi o mu si ye pe baabi e wakra nipa nto ye kra ne akwa kodru so mo free nkonya no mo si baabi e wakra nipa nto o mu ya ba kotra ene ye de bedru ha mo de ba bedru ha betra ha no si betra ha yi mo betra ha yes aba ha me ma just here do before sa aba ha sei Jean so betra ha o man just here do before sa aba ha nimpre no so do before be catch say mo sa me enko asante o se do before sa be catch o mo se o me se me enko asante o mo ka say ye betra ha na so yasum ye wura wa asante se o mo ka say betra ha na so yasum ye wura wa asante ami me ma do before catch say ne ye mfa nipa dumra ye di numbai o so me do before catch on say ye mfa nipa dumra ne nipa dum o mu di num e ko me do before ji ye sika kan ho ai kire say ha sei nso media o se o dum ko e mo diska kan ho e kire say ha so tu for na media e be ball man ye kuma se ama o ball na man ye kuma free ho na me nana no ya tra ha ya o se free o matra sa no mu Presbyterian for ba ye ne ye betra ha be hihye school ma yen so no Presbyterian for ba be hihye school ma ye broni a obehwe ha wono so no betra ye mo mu ye nhihye kura pagya ye nyina kan akanfo bom e de ekwohye nipa baako ase o se Presbyterian no ye nhihye ka akanfo wa nyina bom mo mu hihye nipa baako ase
and so and I'm saying yes I never say yinti anye ye o say nam say that's how they say yinti anye ye bia di no so e ma bia di so a nei wo mu de tie say anye nyina am da tie na nigye so a mede kan yen so ne say nigye so a ono so de kan say nei masa manyam nipa John nei nipa di ade mfie mienu ne fanie na rara hene wo bechi ame so ade mfie mienu ne fa pepe na rara hene obaba bechi ame no ye no oyese nana aha na mfire tikuntaase hene ena de ne ba yese ne nana mesa ma beso ama kireo so onu free kuntaase ne de ba o ka se nana ti mesa ba ma beso a kireo Ampara me mane kwan esanse me nana no no ofri kontaase ne baaye o ambo man kwan sanse de nana no a ofri kontaase ne baaye woni kontaase man nyina ba santemen biso a kire me ene so kontaase man nyina baaye ababi asantemen e ba biso a kire baaye nso me de na kan santeman ho so baaye nso de na kan santeman ama ama ayikufo onu akugufo hene so baaye no ama de na ma ayikufo onu akugufo ye obakumasi a wono nete se na obakumasi a ono no ne tie achame osibe afinie yeto yensa frɛ me wa saa fa hye ya ho muto kunsa frɛ no saa fa hye ya ho saa brɛ me man hene baako ofenso hene na baaye saa brɛ no man baako de na ofenso hene ono man baaye ombra ha na wo mu hunu se mi rem free yen mo mu se mi rem free mu saa brɛ so me saa ka kyerɛ ne sɛ enkolai wa ha ehia moa wa adesua mu nso ombra na omebɔ foto a yɛde bɛyɛ adesua wa ha saa brɛ no ka kyerɛ no sɛ mbala omo ha ehia adesua no ombra na omebɔ foto no bi wa obae bɔbɔ mama ne sɛ yɛgye ne fɛfɛɛfɛ so obae bɔbɔ na mama ne sɛ obae mo gye ne fɛfɛɛfɛ so ne hɔ na me saa me ka kyerɛ rara man ne sɛ hɔ no ka kyerɛ rara man ne sɛ afi ɛbɛba bio no a wobɛhyɛ fa no deɛ mea mɛba na mabɛhwɛ me nana no afi ɛbɛba bio a wobɛhyɛ fa no deɛ no abɛsi mu aba na wabɛhwɛ me nana no ɛne nnɛ yɛ a mede apie ha yi ɔte mu anim ha nnɛ mebaeɛ a tumfoɔ se na ɔbaeɛ a ba ma rara man hunu sɛ menyae mu so ɔba ma rara man ahunu sɛ wɔnyae mu mu da ba mo mo hu se free na na pokwa epe so mutu moto no ye rem free mo mo hu se free pokwa epe so a mutu moto no ye rem free mo ayiri ya yokofu efri kontanse antimi amedia o se ayiri ayokofu afri kontanse ati ono ani bia nipa wo mu biara ye me amedia o se nipa wo biara ye ono ani bia e mu bi biara ye me amedia o se bi biara ye ono ani bia esanse ye di kan ba me sa me ba bi o ma ehu se me di ampa o se sanse bu di kan ba no sa ma ba bi o ma ogu ni mu se ono ani bia ena nne masa maba ne nso wasa ba me ba ya me be hye mo nkran se me nya mo mu hye mo nkran se onye mu na mo ntia se nso se o se tumeti kumase no mani wo mo ho se tu kumase no mani wo mo me mo bia hunu mo ha Osuo ma obie hunra mo ha me mo obie nsisi mo ha osuo ma obie nsisi mo ha na hanso me maya ntimitimi ba ha bre biara me pa biara osuo nkotimu ba ha bre biara obe achame na me ba ya ose ye ba behwe kwan ye de behwe so ama rara man so atumpon ose na oba ya obehwe kwan ye obefa so a ebe ma rara man so atumpon kane ne ade ntokwa ose kane ne ade ntokwa kane ose atunam de atuo na ekon ose no de atuo na ekon me da wo atuo ma be ma matumi masa makon ose da wo be ma obetumi asako enso na de ya de nguma ose na enso na de de nguma ya de mpuntuo ne nkoso ya de mpuntuo nkoso ena eteche memo ena eteche memo eti na me nkokon
Ɔsi na wɔn kɔkɔ. Meba ye me de adesua na ekɔko. Ɔsi ɔba ye wɔde adesua ɛna de kɔkɔ. Me de ayarehwɛ na ekɔko. Ɔsi ɔde ayarehwɛ na ekɔkɔ. Me de mpuntuo ne nkɔsoɔ na ekɔko. Ɔsi ɔde mpuntuo ne nkɔsoɔ na de kɔkɔ. Me ya na santime mu a me ya amararo aman so. Ɔsi ɔde santime mu a ɔbɛyɛ saa nso ɔrɔrɔ. Grazie bro. Wosi nana asarban wo kasa wo sika mde ma ye beye foto no wo se wo ma dandan no amasika no aye kese ɔse nana asarban kasa no kase sika de ma so mebo foto no o ma dandan sika na na aye kese wo se wa dandan na na aye kese a enkola no ehia no ye mfa hwe mi enko school ma me ɔse wa dandan sika na na aye kese a enkola no ehia no fa hwe wo mo no mo enko school ma foto no se de asi aduro no omra no omabuma mane na me hu kwan am de befa so aboa ye duro bia na na be bora mane wo mu ka be fa so ro be bo ene de me asan me kro no wo ma me nkola JSS fo no edu SSS fo du na ye ma wo mu nyina so scholarship wa grazie bro ma JSS fo ma le na ma SSS fo so ma le wo ma scholarship wa Grazie bro. Vediamo madame. Ayi asem so o kan e fa sika fa wo biko mu ne de o de tu manim so mate ɔse de first ka kwa so wo mo ko mu ha no ni nsɛm ade ato ne mu na ni nyina ye nkoso ne mpuntu a ye dwen ho no ɔse de nkoso ne mpuntu a wa dwen ho kwan bia mefa so a menya nipa ebetumi aye sa adwuma na ba man mu ha ne abaye bia mefa so no maye ɔse mefa so benya nipa mo ma ba sa adwuma no tamu bia ɔbefa so amia ama me nana no wa hanso anya adwuma ene nkoso ɔse ama de no mo ha hanso anya adwuma ene nkoso achame ose na de ba nan sra ye be hye me nana no ma se me wo ho mete ama wo dia ba nan sra obehye ne nana no ma so ho mo ti o so mo biara wo mu bia fata se wo se ye ma so tie bia ye ma so nte fata se me ye ma ye no so me ne asantema be ya ma wo mu ɔse bibia fata se mo na so bibia no mana so nte bibia fata so be ye onna asantema be ya ma a ku mo bia enso be ye nana no akanfo a wontam ha nyinara nso mehwe anim wo kumase ɔse akanfo a mo ntam ha nyinara nso ɔhwɛ mo nyinaa anim wo kumase nso ye ba beka ho afi na ye ma ɔse mo nyinaa ba ne beka ho na afi na ye ma eno na beboa me atimi dia chichire mo tempotem ha yi ɔse eno na beboa ame atimi dia chichire empotem ha yi de nyina so ba pasi atimi ba be hia ye kwan Ojo de baba wa se mutu mai ba be shia no pai. Monta ha somtwem. Ose mu na na wa somtwem. Ekro ye ne no kro. Ekro ye etie. Bie be sintem bia wo munya ba ko ne yenka no fefefe ma somtwem ra. Ose bie be sintem bia munya ba ko na munka no fefefe ma somtwem na ntem. Obia amfa ntawantawa mam. Ose mu bia amfa ntawantawa bia mam. Akro ye no nya adwuma. Na kro ye no tie. Tu bo so de mu tie. Oh, brothers, my brothers, my brothers, my brothers, my brothers.